Samuel ngoma atosumienu ti baako. Na ebase so wo achi a David asan afri Amalek fokum aba no. David di Siglag nenu. Na da atosumiensa no hwe obenma bi firi nsra no mu wo Saul nchen bai. Na natade asunsuane. Na dote agu na tifi. Na woduru David nchen no. Ohwe fam koto no. Na David se no se, "Ehe na wo firi bai." Na oka kire no se, "Israel srem na me firi dwane yeyi." Na David se no se, "Asem no ko sen, ka kire me ye." Na o se, "Oman no adwane afiri okon no ano, na oman no mu pi atoto na wawuwu, na Saul ne ba Jonathan so awuwu." Na David ka kire abrantia o ka kire no no se, "Wo ye den na wo hunu se Saul ne ba Jonathan awuwu." Na abrantia o ka kire no no ka se, "Miko free Gilboa beposo na hwe na Saul twe ne pia na hwe ntiase nam ne aponkosotefo ature pam no na wo hwe na kire no ohunu me na ofre me na meje ne so se minie na wo ka kire me se hwan ne wo na mebua ne se meye Amalekni na wo ka kire me se begina me so kume na nketenkete akuta me enso me kra nyina da so wo mimu ena megina ne so kum no na minim se na hwe ase akiri no orinya nkwa na mefa abotira eboni tire ni kapwa ehye ne nsa no na mede mabre miwura ha." Ena David saw na tade mu sunsuane mu. na merima waka no ho no nyina nso yoyosa. Na otwaadwo na osuin. Na ochnekom kosi anwumre. Ma Saul ne ba Jonathan Ne Awurade man ne Israel fie. Se watoton kranta no. Na David ka kire abrantia waka kire no no se, "Wo firi he?" Na o se, "Ohoho Amalek ni bi bane me." Na David ka kire no se, "Eye den na wansuro se wo betene wonsa asai de Awurade asra no no." Na David frɛ ne mrantie no mu bi se, "Twipini na tohye ne so." Na ɔbɔ no ma ne wi. Na David ka kire no se, "Wo moja ngu watifi na wano na adi wadanse se me na makum de Awurade asra no no." Na David be Saul ne ba Jonathan ho kwadwum yi. Na ɔka sɛ wɔmfa nkyerɛ Yuda ma agyan dwom hwɛ watwerɛ no tiefo nwoma no mu. "Israel wanim wonyamfo a wahwire wɔ mu no deda wo sonson mia so sɛdeɛ ahoɔdenfo asi atotɔ. Monka no Gat, mommɔ kaseɛ Askalon montene so, na Filistifo mamma ani anye, na momonotomfo mamma ani ahurusie. Mo Gilboa mepɔ, wɔmma bosuo ne osuo ngu mo so, na nnɔbae mfu mma mo so. Na ɛhɔ na watoto ahoɔdenfo kyɛm atwene, Saul kyɛm, wɔamfa ngo ansra ho, atɔfoɔ mogya, ahoɔdenfo sradeɛ ho, na Jonathan agyan ansane amfiri, na Saul nkrantɛ ansane amfiri ho hunu. Saul ne Jonathan, wɔyɛ adɔfo ne ahoɔfɛfoɔ wɔn kwa mu, na wɔn wo mu nso, wɔanni mpaemu. Wɔn ho yɛ hare sene akɔdeɛ, wɔn ho yɛ den sene agyata. Israel mama, Saul na mu nsu no, ɔno na ofira mo atankɔkɔɔ maa no yɛ fɛ, na ɔde sika ahyehyɛdeɛ gugu mo ntadeɛ so, sɛdeɛ ahoɔdenfo asi atotɔ ɔkɔn mu. Wɔahwire Jonathan mu wɔ soronsoro mmea so. Wo nti me ho hiahia me nua Jonathan. Wasɛm yɛ me fɛ sɛ, wodɔ yɛ me nwanwa sene mmaa dɔ, sɛdeɛ ahoɔdenfo asi atotɔ, na akɔdeɛ asi asɛyɛ.